Praise the Lord. Adolfo, mema wakwa abanne nso de bauti ase senjumedie yi so. Onyankopɔn hyira bebree. Onyankopɔn ɛma ne ɛnte n'anim ɛmfa nkyerɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Ɛnɛ nso nyame nkronkron wɔ ma yaba sɛ kasa kyerɛ yɛn na yɛnte waseɛ ɛwɔ Jesus Christ din mu. Amen. Adolfo, ɛnɛ yɛakenka nsɛm bɛfɛɛfɛ Timothy woma ɛdi kan. Eti nsia nkyerɛkyerɛmu nsia kɔsi du nsia ɛwɔ kakra nti no nkyerɛkyerɛmu no a ne nea yɛkan no. Hallelujah. Na ɔka kyerɛ yɛn sɛ nyamesompa a akomatɔyam ɛwɔ mu no ɛyɛ ahonyadeɛ kɛseɛ. Efisɛ yɛamfa biribi a mɛwiase na yɛkɔ nso a yɛmfa biribi a ɛnkɔ. Ɛno nti sɛ ɛwɔ aduane a yɛbɛdi atare a yɛbɛhyɛ a yɛmma yakoma ɛntɔ yɛ yam. Afei, ɔmo a mopere sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo yɛ yie a na ɔmo nyɛ sika ma ne boro so no. Saa nkurɔfoɔ no nyinaa tumi kɔtɔ efidie kɛseɛ a ɛma ɔmo yɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Na ɛnam so a na deɛ ɔmo akɔ ɔsɛeɛ mu na ɔmo anim agu ase. Na sɛ obi de sika si n'ani so sɛ kwan biara so na ɛsɛ sɛ menyɛ sika yi ɛboro so ɛkyɛn saa asɛm esi ɛsɛ me nso menyɛ sika metumi de yɛ sɛ na ɔde n'ani si sika. Sika yɛ ade a ɛyɛ ɛwɔ akwaneasɛ nyinaa mu. Na mmom no sɛ mede m'ani si so sɛ sika nti ɛna mebɔ me bra nti no kwan bi a mɛfa so sɛ menyɛ sika mefa so deɛ ɛno no Bible sɛ ɛno ne bɔne so nyinaa ɛhini. Afei ɛbere biara na sɛ wohwehwɛ sika a ɛma wo mane fi gyidie no ho. Afei ɛma ɛde awerɛhoɔ ɔmo mo pere sika ɛne kwan bi a ɔmbɛfa so no ne ɔmo yɛn nyinaa yɛni tua yɛhu bebree na ɛyie ɛsɛ deɛ ɔmo wieyɛ ɛteɛ. Afei Paul ɛtu Timothy fo na megye di sɛ me ne wo nso nyame nkronkron tu yɛ fo ɛnɛ ɛsɛ wo sɛ yɛfrɛ wɔ akosua adwoa ɔsɛ wo Timothy nti me so me de hyɛ wo sɛ me akosua me Jacqueline meyɛ Onyankopɔn abaawa. Ɛno nti ɔsɛ woyɛ Onyankopɔn abaawa nti dwane firi nnebɔne yi ho. Ne mmom pere hwehwɛ teneneeyɛ na hwehwɛ nyamesompa abrabɔbɔ a gyidie ne ɔdɔ ɛne penikyɛre anaasɛ ahohyɛsoɔ ɛne ɔdwoɔ ɛwɔ mu. Ɛno na Bible hwɛ sɛ yɛbɛpere. Ɔsɛ yɛnkɔ ɔkopa no gyidie no kopa no afei yɛnso da nkwa mu yie sɛ efisɛ Onyankopɔn afrɛ yɛn na wama yɛate aseɛ sɛ yɛn ne yɛyɛ n'adansefoɔ ɛwɔ asase yi so. Ɛno nti Paul ɛsɛ ɛka kyerɛ Timothy na sɛdeɛ meka nyame nkronkron ne yɛn nso kasa sɛ ɛno nti mehyɛ wo sɛ fa w'abrabɔ nyinaa ma Awurade. Na bere a yɛretwɛn Kristo Yesu ma yi ma w'abrabɔ nyɛ dasedie. Ɔno a ogyina Pontius Pilate anim na n'abrabɔ yɛ adansedie no ɔno na wafrɛ yɛn. Ɛno nti ɔsɛ yɛn nso so yɛnni n'ahyɛdeɛ so. Meyɛ hinhim ɛmfi gyidie baako nkɔ foforɔ mu. Nea ɔno de ama yɛyɛ yɛ fapem yɛn nyina so. Na ɛba saa na obi ntumi ɛnya yɛn ho asɛmbɔne. Obi bɛka yɛn ho asɛmbɔne po a yɛbɛhwehwɛ mu no na ɛnyɛ nokorɛ. Na mpo ɔmo atwa yɛn ho ahyia na ɛbɛdi yɛn ho adanseɛ sɛ nea woka fa asɛm esi ho ɛnyɛ nokorɛ. Ɛsɛ sɛ mmerepɛ mu ɛna Yesu Kristo a ɔyɛ Onyankopɔn otumfoɔ ahene mu ɔhene awuranom Awurade no ɔba asase so na ɔno nko ara nso na ɔbɛwu ɛde gye yɛn nkwa. Na ne hann no atɔ me ne wo so. Ɛno nti Onyankopɔn yɛ hann. Obi esom te no mu bi ntimi mmɛ Nyankopɔn. Onyankopɔn bi amfa n'ani hu no. Nanso yɛgye di sɛ ɔwɔ hɔ sansa ne bibie di adanseɛ ne wiase a wabɔ. Me ne wo kora yɛhwɛ yɛn ho afi yɛti so bɛka yɛn ase. Ekyingye bi ani hu Onyankopɔn ɛte ase. Ɛno nti yɛde anuonyam hyɛ ne tumi ɛne ne nidie nyina ɛde ma no ɛnɛ ɛne da nyinaa. Onyankopɔn dom boa yɛn na yɛntimi ne nokora nkɔ awieyɛ.
Ɛfisɛ nyamesom pa a abotɔyɛ mu wɔ mu no, ɛno na Onyankopɔn hwehwɛ ɛfi yɛn nkyɛn. Onyame nhyira yɛn nyinaa. Na sɛ Yesu Kristo amma ɛnna a, yɛbɛsan ahyia ɔkyena ɛwɔ Wotie Aseɛ dwumadie yi so. Kyɛ asɛm no na twe akra ma Awurade. Onyame nhyira wo bebree. Bye bye.